Yo, I no pay a chiamo baby, movie, machi, majo. Good morning, good afternoon, good evening. This is the Fisherman's Fish. Yeah, na my di goose no he, and I kama yi. Edi na nsa e wo ovi mu. Aye kama. You see ababa we bi a wawo me che oba ta bi o pedi aye na be muduro. Onu nti na edi sa adwuma yi. Fe ya aye fe, fe na akono. Na nu nti you processing. Yo, fisherman fish. Ɛna nɔpɛ so yaba wa so yi. Epese ohun sɛ efie ɛne ɛwɔ yedwumadi a yedi nyinaa efie ɛne yedi no. Ɛno nti ɛnɛ nkyerɛkyerɛ no yɛbɛyɛ nkyerɛkyerɛ ɛde afa ama obi a ɔpɛ so ɔyɛ nsuomnam no bi no. Obi a ɔpɛ so ɔyɛ aquaculture saa dwumadi ɔpɛ so odi bi no. Saa nkyerɛkyerɛ ne yɛbɛyɛ no ɛfa ho paa. Ɛnɛ nkyerɛkyerɛ yɛ general teaching ɛne yɛpɛ sɛ yɛde mo fam kakra wɔ aquaculture ho. Obi a ɔwɔ sika ɛda ha ɔpɛ so invest ɛwɔ aquaculture na adwene yɛ ne ntanta no obisa sɛ adan aquaculture no mfasoɔ ɛwɔ mu obisa sɛ ɛkwan bɛn na ɔbɛfa so a ɔbɛyɛ deɛ ɛpɛ so ohun ne sɛ efie ɛna dwumadie yi nyinaa yɛdi no yɛdwumadie a yɛdi ɛwɔ fisherman fish no ne nyinaa ɛyɛ efie ɛna yɛdi saa adwuma no. We are right here in our home. This is the fisherman fish. We have just a little space beside our house where we are doing all these things, so you can also do it. It doesn't matter where you are. Maybe if you're having a small space, if you're having a bigger space, you don't require so huge a space to do aquaculture. You can also do it. So we are going to take you through general training this morning. We are going to take you through the things that you can do if you really want to come into the aquaculture sector. So follow us and we will show you. Obi a opese obi saa dwumadie yi oye aquaculture anaasɛ woyɛ ɛnam nipa bebree ate sɛ yɛsɛ sika abam ɛnam yɛn no sika bam ampa sika bam nanso wohia ɛnɔma bi ansa na watumi adi saa adwuma no ɛno nti sɛ ɔhwɛ aha nyinaa yɛ farm yi ɛyɛ fisherman fish yɛ farm no aha nyinaa ponds ahodoɔ a ɛsisi da yi yɛwɔ ponds ahodoɔ bebree a wobɛtumi ayɛ yɛwɔ airten pond hɔ a ɛyɛ tetebirem na yɛtu fam yɛwɔ cages wɔ hɔ ne adeɛ ba sɛ nnɛ yi abɛɛfo nimdeɛ aba ɛno nti yɛakɔ yɛ nim sɛ sɛ yɛyusu tapoli ponds ɔn sɛ aha yi ɛnyɛ farm ankasa ni o aha yi a yɛwɔ yi daakye biara ebi ebɛtumi de ayɛ project foforɔ na sɛ ebetutu ha ne yɛsɛe ha edu saa abɛɛ na yɛbɛsa abɔ kaa saa abɛɛ ha adwuma nanso saa ponds yi deɛ ɛyɛ ponds a wobɛtumi amema so ɛde afiri ha ho ɛyɛ tapoli ponds wobɛtumi atutu na wasesɛ na ɔde ayɛ deɛ wopɛ sɛ woyɛ biara ne nyinaa ɛboa ɛno nti anɔpɛ yɛpɛ sɛ yɛde mo ɛfa mu kakra sɛ wopɛ sɛ woyɛ aquaculture dwumadie bi a ɛdeɛ na wohia ɛnɔɔma kakra a wohia no ɛno na anɔpɛ yi yɛde wobɛfa mu na afei dwumadie no sɛdeɛ ɛsite ɛnyɛ ɛnam yɛn yi nko a na abɛtumi ayɛ ɛwɔ aquaculture dwumadie wɔ dwumadie ahodoɔ bebree a ebi a na wɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ ɛnam a ɛno nso wobɛtumi ayɛ ɛno nti twɛ yɛn na yɛde wobɛfa saa dwumadie no nyinaa. Nti fisherman fish aso yɛ ana ɔda so a ɔwɔ yi fisherman fish yɛaso yɛ ana ada so a ɔwɔ yi yɛpɛ sɛ yɛde anɔpɛ yi kyerɛkyerɛ deɛ yɛde mo fam ɛwɔ akwan ahodoɔ no nyinaa mu kakra na ɛbrɛ ba mu a ne yɛato yɛbo ase ayi no maako ɛno nti obi a wopɛ sɛ ɔyɛ aquapreneur anaasɛ wopɛ sɛ wode wo sika ɛkɔhyɛ aquaculture mu ɛnam yɛn mu no ɛkwan baako a wobɛtumi anaa baabi baako a wobɛtumi de ahyɛ ɛyɛ hatchery no yɛwɔ hatchery no wɔ hɔ nti wohwɛ ha so yɛ a hatchery no mekyerɛ hatchery no a ɛyɛ ɛnam na ɔyɛ baabi a yɛpae nam no ɛnam nketewa na yɛde hyɛ dwumadie no ase baabi a yɛpae no ne hatchery so wohwɛ yɛ mmoa yi a yɛpae ɔmo firi hatchery ba a ebi nti hatchery foɔ no wobɛtumi ahu sɛ nti ɛmmoa no bi ɛna wɔn wei ɛyɛ ɔmo a yɛde ɔmo firi hatchery ɛbaeɛ a yɛde ɔmo aba bɛgu ha no wei mu no ebi no sɛ ɔmo gu so a ɛnyi sɛ de wohwɛ ɔmo a ɔmo esisi no eti hatchery dwumadie no ɛwɔ hɔ ɛyɛ dwumadie baako a ɛboa pa wɔ aquaculture mu a wobɛtumi ayɛ sɛ woyi hatchery no nso a ɛhɔ nso ɛna ɛwɔ grow out no yɛapae mmoa no awie no
ɛwɔ sɛ yɛde ɔmo ba bɔnten ne yɛbɛyɛ ɔmo ɛma ebi mo nso enya bi we etu obi wɔ hɔ a ɔde ɔmpae nanso obetumi ayɛ mmoa no ɛno nso ɛwɔ hɔ ti sɛ ɔhɛ yɛ mmoa yi nso ɛwɔ ha yɛ a grow out na egu so ayɛ ewie mu yɛ ɔmo anya abosome mmienu ebi hɛ ɔmo asɛ deɛ ɔmo tutu no ɔmo anya abosome mmienu ɛnkyɛ bi a efi bosome ɛnan ɛkɔ no yɛbɛtumi ayi ɔmo no ɔmo ayɛ ewie mu nso ɛwɔ hɔ eti grow out no nso apart from hatchery no nso obetumi ayɛ mmoa no mekyerɛ sɛ obetumi ayɛ ɔmo ama ɔmo ayi ama nkɔfoɔ aba bɛtɔ nti sɛ ɔhwɛ mmoa yi nso a wɔha yi so a ɔmo nso anya abosome nan ɛna ayɛ yi bi ayɛ hɔ no ɔhwɛ ɔmo nso yɛ nipa paa saa mo ɔmo anya 4 months ɔmo nso anya 4 months eti grow out no ana yɛgu so a yɛyɛ no grow out no eni nti sɛ deɛ ɔhwɛ ɔmo ahokeka no sɛdeɛ esi te no ɛfɛ yie paa ahokeka no ɛfɛ ahokeka no ɛfɛ eti ne nyinaa ɛyɛ akwan a betumi afa so sɛ ɔbɛyɛ hatchery a ɔwɔ hɔ sɛ ɔbɛyɛ grow out so a ɛno nso ɛyɛ akwanya a ɛwɔ hɔ I think sɛ ɛno ne deɛ ne nipa no bebree ɛyɛ yɛ ɛnkyɛ bi a yɛbɛka mfasoɔ a sɛ ɔde sika ɛbɛhyɛ saa ɛnam yɛn mu a wobɛnya mekyerɛ sɛ fisherman's fish aso yɛ ne ɛda so yi catfish ɛna anɔpa yi yɛka ho asɛm unfortunately yɛni tilapia ɛwɔ ha hwɛsi a nanso tilapia yɛ ho adwuma paa ɛno nti yɛbɛkɔ so akyerɛkyerɛ yoo sɛ woyi hatchery ne firi hɔ na sɛ woyi grow out ne firi hɔ so a ebia na wee hu nyina ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ nanso ɔkwan bi wɔ hɔ a ɔso betumi wopɛ sɛ w'ani gye ho sɛ ɔyɛ aquapreneur ɛkwan foforɔ hɔ a ɔso betumi afa so ɛkwan a betumi afa so a ɛtɔ so mmiɛnsa ɛwɔ dwumadie no so no ebi ɛyɛ feed manufacturing ɛne sɛ wobɛkɔ ɛmmoa no aduane no a ɔmo di no ɔso wobɛkɔ ne yɛ mu nti wohwɛ ɛmmoa yi a ɔmo aduane no a ɔmo edi no because sɛ yɛanyɛ aduane no a ɛnya deɛ ɛmmoa betumi asɔvive ɔmo ntumi ntena ɛno nti wɔ sɛ ebi mo ɛyɛ hatchery na ebi mo ɛyɛ mmoa no ebi mo nso yɛ aduane yɛde bɛma ɔmo nti aduane ɛyɛ feed meals anaasɛ yɛfa no sɛn feed processing no ɛno nso ɛwɔ hɔ a ɔbɛtumi ɛde w'ani akyerɛ hɔ nti ɛno nso ɛyɛ kwan baako ti yɛ feed yi a sɛn na ɛtɛ commercial feed a yɛayɛ a enuanom bi ɛna ayɛ a ɛboa dwumadie no ɛno nso ɛboa aquaculture dwumadie no woda so wɔ fisherman's fish aso ɛyɛ yɛde wobɛfa ɛnɔma no nyinaa mu tete yɛyi asi hɔ sɛ da biara da yɛde wobɛfa ade foforɔ ɛnɛ deɛ general teaching ɛna yɛkyerɛ mo no ɛno nti twɛn na di akyi yɛde wobɛkɔ deɛ ɛto aso so woda so a wɔ fisherman's fish aso ɛyɛ yɛakyerɛ ɛnɔma mmiɛnsa anɔpa yi na deɛ ɛtɔ so ɛpɛ sɛ ɛka ho asɛm sɛ ebia na wonni adagye a wode ɔde kɔyɛ hatchery anaasɛ ɔde kɔyɛ mmoa no anaasɛ mpo wokɔ akɔyɛ feed na mmom akwanya foforɔ hɔ w'ani ɛda so gye ho sɛ ɔpɛ sɛ yɛfrɛ aquapreneur anaasɛ ɔpɛ sɛ ɔba aquaculture abusua no mu deɛ wobɛtumi ayɛ ne sɛ saa nam yi a yɛayɛ wɔ mu yi sɛ wohɛ nam yi a yɛayɛ ɔma ma ɔma ayi sɛ yi a nekyerɛ ɛnam yi a ɔmo anyi wɔ ha yi ɔnso wobɛtumi afa ato ho sɛ wobɛtɔ nam no bi na watɔn ama nkurɔfoɔ ɔmo ayɛ fɔm aggregators no ɔnso wobɛtumi akɔ mu saa bi ɛno nti wohɛ ɛnam yi sɛdeɛ ɔmo si ti a ɔmo anyinyi awie wobɛtumi afa wadeɛ na wakɔ akɔtɔ na nso akɔtɔ ɛne yɛfrɛ no kɔtɔkɔtɔn no ɛno nso ɛwɔ hɔ kɔtɔkɔtɔn no ɛno nso wɔ hɔ wobɛtumi ɛde w'ani nso akyerɛ hɔ so dwumadie no ɛhɔ so ntuo mu paa ɛno nso sika ɛwɔ mu a woyɛ a ɛbɛboa wo deɛ ɛtwa to a ɛnɛ anɔpa fisherman's fish yɛpɛ sɛ ɛno ɔka ho asɛ ɛyɛ processing anaasɛ value addition yɛayɛ wei nyinaa wie no ɛwɔ sɛ ɛnam no yɛkeka bom bi ɛna abɛho canned fish ne adeɛ smoke fish ɛno nti hɛ yɛde wɔɔkɔ ha na wahwɛ yɛ fish a yɛyi a yɛde afiri nsuo bi yɛayɛ wɔn ama wɔn anyi no na wahwɛ ɛkwan a yɛde asiesie a yaho bi a akɔ no yie deɛ yaho no akɔ no nso betumi abɛtɔ bi anaasɛ nso betumi de w'ani akyerɛ saa kwan no so sɛ wode wobɛ process fish no nti ayɛnfoɔ no yɛnwie a nanso abɛtɔ na process yɛnkɔ ɛne yɛmfa wo nkɔ na kɔhwɛ ɛnam na yaho no nso kakra nti processing wobɛtumi akɔ processing dodoɔ na first na yɛho nam no yɛho no wɔ egya so ne adeɛ nanso ne wɔ bi kamakama wɔ ha oba fisherman's fish aso betumi aboa nanso anya bi obi ɛyɛ bidie ɛna yi su nti obi ni nie ohwɛ a nansa ni a ɛhyɛ ase a yɛho yɛ nam ɛnɛ ne nansa pɛpɛɛpɛ ɔn sɛ egya bi da so bidie ɛna ɛde hɔ pɛ sɛ ɔhyɛ no nso sɛ ɛyɛ bidie
ɛne yɛde ho saa nam nti so yɛbɛhwɛ ɛnam na yɛde egu mu nansa ne no yɛbɛhwɛ deɛ ayɛ anɔpɛ yɛbɛyi nam no na ɔmo deɛ no ɔmo abɛgye ti ɛkwan baako a bɛtumi afa so abɛyɛ akwapɛni nso no sɛ nso bɛtumi aho ɛnam no na nso watɔn eti yɛhwɛ yɛnam a yɛde gu so no hwɛ ɛna ayɛ kama yi ɛdi nansa ɛwɔ oven yi mu ayɛ kama ese ababaawa bi a wawo mekyerɛ ɔbaatan bi ɔpɛ de ayɛ n'abɛmu duro ɔno nti na edi saa adwuma yi hwɛ yɛ a ayɛ fɛ hwɛ n'akɔ no ɛno nti processing a baako ɛkwan baako ne sɛ wobɛho ɛnam na yɛ smoke catfish no ɛno nso wɔ hɔ a wobɛtumi ayɛ ama na ayɛ yie ɛno nti bra Fisherman fish asoɛ na deɛ wohia fa ɛnam yɛn ho biara no yɛn kyerɛw wonti ne ɛwɔ ha frɛ yɛn 0548 69 1227 mekyerɛ 0548 69 1227 Fisherman fish deɛ wohia biara ɛbɛboa wo obi bɛbisa sɛ ɛhe ne yɛbɛnya atapori yi bi ɛhe na ɛnɔma ɛka ho yɛbɛnya wode ɔwɔfrɛ biribi a wohia biara ɛfa ɛnam yɛn ho deɛ yɛbɛkyerɛw ɛyɛ Fisherman fish yɛkyerɛw biribi ketewa bi afa technology a yɛyusu ɛde yɛ adwuma ne ho na sɛ wohia bi nso a yɛakyerɛw baabi a wokɔ anaasɛ wofrɛ a yɛbɛkyerɛw baabi a wokɔ a wobɛnya bi ɛno nti yɛde wokɔ saa technology yi mu nso kakra bi di akyi na yɛnkyerɛw yi yɛdwumadi a yɛdi na ofi ha ne nyinaa ɔnsɛm aka sɛ ɛwɔ fie nanso baabi a yɛn nam deɛ ka ɛhɔ bɔn ka ntumi ntena hɔ ka wopie hɔ a nanso yɛtie fie ha ntontom biara ni ha biribiara ni hɔ a ɛbibi bɔne ɛkɔ so ha biribi a yɛyɛ wɔ ha biara ɛyɛ korɔgye na yɛyusu recirculating aquaculture system na saa recirculating aquaculture system ɛne ɛpɛ sɛ yɛde wo fam kakra sɛ wohwɛ sɛ deɛ pɔnd yi si fie a deɛ ɛteɛ no sɛ efi ɛba pɔnd no mu nyinaa no system eyi fi mu na ɛde no akɔ akyire nti wobɛhwɛ ha se a efi no nyinaa ɛbɛba akyire abɛgu saa bucket yi mu so ɔhwɛ ha so a saa ɛna teɛ eti sɛ system no yi fi no nyinaa fi mu a na nsuo asɔ ne nsuo ne so a na asan apɔmpe nsuo no a wode yɛ adwuma na akɔgu pond no bi na ɛmoa ɛyi su ɛtumi hwɛ sɛ deɛ nsuo no si twa gu systems no nyinaa mu no a saa ɛna teɛ yɛkyerɛ recirculating aquaculture system sɛ wopɛ sɛ saa system yi wonya bi a wode ɛfrɛ yɛn yɛbɛkyerɛ baabi a asoɛ a wokɔ a wobɛnya bi ama no aboa wo ɛyɛ recirculating aquaculture system fi sɛdeɛ system no si te no ɛma mmoa no ho ɛtɔ wɔ mo ɛnto baabi a wɔ no sɛ nsuo ni hɔ kora wonhia nsuo bebree na ade adi dwuma no sɛ nyɛ saa system yi a anka nansa bi ɛwɔ sɛ woyi wo nsuo no na wode nsuo foforɔ gu nanso system yi nti na meada wo ma wo nsuo bɛtumi awɔ pɔn mu a bosome mmiɛnsa bosome mmienu na wonsesa nsuo no ɛkyerɛ sɛ system na yi fi ni nyinaa fi mu na asɔ ne so mekyerɛ ɔmo agya anan ɛne ɔmo aduane ase na ɔmo adidi ama n'aka ne nyinaa eyi nyinaa na ɛde ne kɔ akyire baabi na afei asa pɔmpe nsuo na asɔ ne so no ama efi na kaseɛ no asɔ ne na apɔmpe nsuo na asan ɛde abɛgu mu ti sɛ ɔhwɛ a sɛdeɛ esi teɛ no no nsuo na yɛ sɛ ɛtwa sɛ nsuo no so ɛba n'ani yɛ korɔgye ɛno nti wosɔre anɔpa a dwumadie a wobɛdi ara ne sɛ wobɛbie wosɔre anɔpa dwumadie a wobɛdi ara ne sɛ ɛyɛ baabi a efi na bɛgu no mekyerɛ aha sei no wobɛbie efi no wobie efi no a na toilet anaasɛ agyanan ne efi no nyinaa na ɛkɔ agyanan ne fi no nyinaa kɔ a na afei wasan ukrosu a na afei system na san ɛdaadaa ne ho yɛ adwuma kama eti ɛbɛdaadaa nsuo n'ani saa bosome mmiɛnsa na onsesa wo nsuo ɛno nti wɔ baabi a nsuo ho ɔden nsuo ani kura na wobɛtumi adi saa adwuma yi ama na di ayɛ yie yɛdam ase anɔpa yi Fisherman fish asoɛ ya na moda aso yi sɛ wɔwɔ asɛm bisa biara anaasɛ biribi wɔ hɔ a wɔnte ase a woba yɛbɛkyerɛ wo wode frɛ yɛn 0548 69 1227 0548 69 1227 ɛnam yɛ ayɛ nika ɛnam yɛ ayɛ dɛ sika aba mu adwuma no nso ayɛ fɛ ɛnika kyɛ sɛ wohwɛ efi a yɛdi saa adwuma yi a ɛnika kɛkɛ eti woso fie wobɛtumi adi dwuma no bi wɔ hɔ sɛdeɛ hɔ sitie biara space ketewa bi a wɔwɔ biara no wobɛtumi ayɛ saa pɔnso yi bi wɔ hɔ na wode agyegye w'ani ebi kura na ɔmpɛ sɛ wode bɛyɛ commercial wode bɛyɛ business na mmom nso w'ani gye nam ho wobɛtumi ayɛ ketewa bi wɔ baabi wo fie pɔhwɛ baabi na ɛbrɛ ne abrɛ no wɔn nso wayi nam no bi na wawe ɔnsɛ wɔsɛ deɛ edi ho hia ɛ sɛ wɔbɛkari sika akɔ abɔnten sɛ wɔkɔtɔ aduane abɛdi na abɛtɔ yareɛ deɛ ɛɛya
nanso deɛ ɛyɛ no wɔ ha yi biribi ɛyɛ wɔ ha bi a efie ɔha environment biribi a clean nsuo a ɛnom wɔ ha efie ha yɛde di dwuma yɛde no ayɛ aduane yɛde dware yɛde yɛ biribiara no saa nsuo naa bi ne yɛde yɛ na bi ɛno nti wonim baabi a wo nsuo firi ɛnɛ yɛ agalamsey mu ama ne twia asɛ yɛ nsuo yi ɛne nkɔfoɔ to nnuro ɛde yi nam egu nsuom de yi nam no bra Fisherman fish aso ɛ ne nkyɛ ɔkwan papa a wobɛfa so a wo nso wobɛyɛ nam deɛ ɛbɛka ho asɛm ɛyɛ feeding ɛno a yɛka salt ho asɛm ne so ɛho mfasoɔ anɔpa yi deɛ yɛ feeding na ekura yɛ no etumi yɛ mmoa ne no a yɛ salt wɔn out no wɔn mu akɛseɛ na wɔn na yɛbɛ feed wɔn mu ɛma ɛbɛhwie aduane ne hum kuu na enya hɔ nkɔ sɛ wɔba ɛyɛ ntoboaseɛ ne nkakra yɛhwɛ ɛmoa ne sɛ wɔn bɛdidi a yɛmfɔ so wɔn de ahokeka ne anim a yɛkyerɛ mo no ɛkwan abɛfa so abɛfidi wɔn ama ayɛ anika ama na afei tu ha yɛfidi na ɛwɔ ha yi wei yɛ akɛseɛ na ɛwɔ mu na wɔn na yɛbɛfidi wɔn mu yɛba yɛmɛhwie aduane ne hum saa ne enya hɔ nkɔ sɛ wɔn abɛdi na emom yɛyɛ ne kakra eti kwan ɛbɛfa so sɛ yɛbɛyɛ responsive feeding yɛhwɛ kwan yɛfa so wɔn didi no na afei yɛde aduane nam wɔn sɛ ɛtihwɛ ɛnika ɛfɛm so sɛ mo yɛn bɛdi aduane na ɛnyɛ ɔna abɛka wɔn de akɔhyɛ mu nyinaa ɔkyena nso yɛbɛtoa so na yɛde bibi foforɔ abrɛ mo nyame nhyira mo.